Ora Alexander Kasee akwa dodo na afra no say AAA ena wono so wogira wo Akyem Oda bato empeswa so na ne to abomu no a wosre atuahen ne esi ahen for metre delegate say won to abama no ne nsem ba ko bia o kan ye ne say wo mo ye delegate no wo beboa wo ne wo fie for metre wabusuafo no manya apomuden insi echi ba papa na enya say ode na no ena edo nwereti wapadwumade bi hontoma ne botae ne say asem a wo ka kire won fa apomuden insi echi ba papa no ho no wo beye ede amawo Alexander Kasee akwaya wo hwe ni mu kwan se enipa a wono mewo Akyem Oda abato mpesua so ebeto abama no memne da eda yenimu ekire mu se nienti a waye sa health insurance ama delegates ene wono mu yere no mu ejina se wo pese wo boa na apomuden mapa eba mpesua no so ene enipa wono ete sampotemu ho no save no eyewo delegate no ho kafo ene wo ma na cover sebe enka delegate ena ebeto abama nanso me nyine delegate no ho as obi obeto ababa mekeke na mom obi a party no esini na so enu nti no se mini constituency na me wo parliament na me hemra e wo se sa delegate no onya asomdwe se ne ba yade a also hu se ye won hihye bi ema ne ba se ne yire yade a also hu se ye won hihye bi ema ne yire se ne ye be ya ono so benya asomdwe na ode asom ye party Yamani boni etwa so NMPP delegate CB a wonom ewa Akyem Oda abato mpesua so etwetwe nkomo na wonom ede aseda ema Alexander Kasee akwa se waye sa health insurance ama wono enya Kasee akwa ne watimi se wo ye health insurance comprehensive amayen ka che se wo ye be mapa wa mayen hu se wo ye obi o ye dofo ebeboa yen pa ente kotokuman delegates de wa mayen ne ye mane ye kunu mu de se ye soa na kire ne be ye yanke hye ye de ne be hye kire binia eye apomudin de sebe ade a eye obia bo ho paye se obenya apomudin efise so be sori akwadwuma se obeye den se obeye den ni nyina ya apomudin na se sebi obesori akwadwuma na unya sika a odi beko akwa obeyare a unya sika odi ba akọ ayasabia no de ade a ya papa efise ye nya Kasee akwa aba se obefa yen apomudin ho a na ade a eso ye ni papa